Near 2 boat are bringing from Power, yeah, man, so I did chain and sign ya. And then double to a boat as Sufran, and yes, I done and Paffy Bessie. Tie, me too. Abrokwa, me say, I'm assume also a suit from Pons and Pubusi that you're going to man. Ampa, Kumadia, Agbamo, Cornel, Tresse, so Yalena, so we know where you beba, how Yalibium. Take Gabriel, Croboni this year on the council, tasting a mice. Chappy people, we pay Genum. As you say, what going out is because of Solana Metrans being top and because you knew what the idea about. Poo, na poo. Now I just saw my Monsieur Poo, penny poo. Or penny popo, a popo, the Pinabo, you say, a new quack. Osahene the moon in some dear just say now, some penny fortune musia. No more being can't say Putu and Yash. Putu so Yashi, and then will be a crowd the second berry, and then Mrs. Mamma for Befiano. Abusia. Hey! As some night Grudo competition away and penny for the Ashas. Now, on my baby, Amudia can see may better my mom. A move a fine and no matnas here. Now, Mr. Garlic, and all many famous moments, Mr. Garlic, moments, Mr. Garlic. Aha, Mr. Garlic, no. Aha. Sikeda, I can't see you, Mr. Garlic is so far. Since I can say, yes, I see me. What it is can move you, only in your Kwame Abrokwa one quench, and more so as some Bruce this year. And Chiao, and a Pope, jump many, Grand Pope, was it the Grandpa the first? Pope, Grandpa the first. If it's only Pope in Kwa, or why you a woman and anonymity Pope, Grandpa the first. It's in honor of now I can come Banama and Afi. Yabu Nkonta. Empany for people I did my DNA bro. And to so can be Naka say, Yawura Yao Bismarck a Japan or no another Roma. Or boy Baba and Penny say, Kofiebo, Edna Betim, to honor I say a betimu thing. I'm a timidi Abebuo can see bro. And I had to see there. Pope, Mincha Timpeso Preprida. One body enough for Preprida uncle. Yo, Abusian for said, yeah, Bema, Osahene, I saw the bar as Sieno Ampa, and the penny for them, do so, and then, na, and Ampaya, a bed, a bed, Abba, and then, in a bed, my Abrokwa, wife a fair fita, wait at it, when you could move you. There's no, as it's in every year, and Sasa, and the Abrokwa, I'll free at two more so, and Granted, I'm a Samai, and out here. And Mr. Garlc also free a Kwame or tea could do a show, sir. James in Canton, jump many Pope Baco Pet, said the Biasol Bacano, Pope one point and buy a here. I'm on the coin say, or to me, what it, or to me, or an anonymous Pope Grandpa the first, Baco Pet the whole world, even baby of you, but even baby of you, Mr. Jump many free, I chimney of many, a war fantastic and Crazo, Maida. Pokwasi Maida, Young General Cran, I may say, and Penny Fossy, Abrokwa. Therefore, Opus when I go nine, you're going to press that. Galic, and Penny Opus when I go to playing, Mo, and a man was them, and one the Abebuo more, the Marco. I send on base me, my dear, no, she say, sir, to ya. Abebuo can see no, so be another, who won't say any botetin. You will need kind of 5 seconds. So where me one, the man of Fronaco, and as a baby I told that than you do, then you know what to put it to. Or find your common prensa. The candidate toss me, and says, will be a and me and Kunima a better penalties at the Precosa. It is said the one is you. Abra, see which a Garlic and Yankee. Mira Garlic. Minia. Now, what about Yanko? You, Catuanity, my cat. Now, can I do who day? Mihusu. You, and Penny for say, Naya, so die. Ampa, yeah, they are now for a predabre. Sanity, near was sending a token, and you could yet one I am from so. Yo, and the other will be cat, so I can't sell that film. Ah, no one comes on as we never been now. Yo, and the Papa, Chiremwada from Namichu Suban. You know now, and it's will be a air quapato. Ampa, Pemuka fell in Swan to Penny for say, so open it for Bonnie, if I believe you on one who crowd. Ampa, Kotoku, Lucia Baco Pine.
na hwe wa ase esre wado wo fa akotokre ene da isikan ekodoye no se banku ba de wo kotokra sen baabi wa ase ama wo bia wa san ama odan afi won ye odan bi na ni mi se wa nya bibia ma wa se so e mo no kro no ase wafu emu kire se biribi ni hu ene de no kro sa na woni sika nso o se je wafu mu eja ti ase anka medidi da won so okom ya ne ku meje ene de no kro tie ono papa tenten ye pa ka ne hu se nye wa fe no o pa ma eja achi ma me ti se eja ma achi sa na tie mi amenyonko wo chima wo se kwakuku ade su wo so be ma fon ha timodu na de che na kopɛ de aka na kira kwan cheche ruche amono krom padupa se oyem ye no kire se fa oyere che na awia si ntunu se wo ho so pɛ so wo ko oyere ho na wo se kan ma ne banum wi a na wo se omri bia se awia se e won so man suru wa wo twa ho suru man be ma ntwa dafa enya ne be ma e wo na chi ampa obema no kutie be se na se ye fa na mi nu susu asu o nsusu emfa ma asan tie mi se bedi apo ene brekwen boro ya twede na kofi nuru ne ya be wo ha wo kofi nuru ne ya be antinya mpata wo ya le ya wo pede wo ho ye du amanfo so ana aka ya no obi su mfa ne sa be nkum ntire na eja amanfo so osere bo oda amanfo so o se eja message sika hunu tie na ayo afa no butu amanfo no kra wo so ani ate na do ko butu wo so nkase ampa people be jabre wa ka ne so ade ne nchem furu me say ne wa furu man kupo akotri abatri ni so wo si we hu po a enye na ni da ho a na ni subi ana po ani tetra so dabre ni so enu kro emu so opendudu nsududu si edua no po epo ano enyi me Galic ma nu so eso mo mo nua so me pesa amansan di bi ntina me di nsu pa nua me say se honhon ene fenfen ehia wo mpo ano ana mirikatu asa ene asu bi tini kwabo asu bi mo enche na anu ado ne otu gbo twa brem ne from pon aboye no ye ma na mu so ade echen na ne sai ne ya enye da betu ogbo atwa su fra no enye sa da no na mpafi besi tie mejitu ba Abrokwa me say amu asimo so asu from pon asapu gunsu nchida ye ko na nsumankwa mu ampa kuma dia agbamo ko na le trese se o yale na se wu na we be ba hwa o yale bia Twi Gabriel kroboni di se on kan o si tesi na maisi chapipi bonema yi oye pedwe nam ase ne se wakonwa otise no bi ka so le na metrans bi nye ntokwa no bi se wu na mniwa dia na eduabo owu aba ofi ko na usisi aka me ko na onu se unwa on so abode kan so na di kan oyi eyi am pese obekon so se ya mesemi na se wo de wa yi so ayensew ampa ataflo kutubu afọ wa hwe ase asole enye se akoko ni ode ne mena se opia afọ senka ka ntwa ho enkwa ne akom de ene nka tefre oye konfani oti Galic room ampa se wo de akoko ni akroma hyekentan ase yebise chi ase me se nyina bo abeda ho mukemuka no kwapa de ene ka boni ebetwa kokoti o ehina bo oja behini ato no kre se akoko oja aburu ho kwoso nyina bo anya se otan nyina bo na kono de yo ene ampa pa anansi eku amua o se ugale ama hunfi enye sa ye de be ya wo abebia aso ne so tie me se oba ebeto ntentan wo dan na se uja isi anansi ho kubisa tete akatetira enye wasembo ne de na wa na anu nyi ntia asem so mba ya yembu be tie na se ne tie we se tie be we se ne chenso kwa Abrokwa afiri makate me se abofra otubo boketira nye so tan ketira o de hwese ne ni jinia na oketire wa fi suru abebo fema na obisa asase se na ni so biri na na se wotu aketire kokko ni tenten man tenten no premier kro eye pekro ma no bro de enyepe menu Abrokwa to obo ase wa fa obo na obetu ni se abo ketire onyankwa ana otu abeduasa pa otu abeduasa pai abeduasa tie me se ebo otetu aye to no enye ne yo se obo ko obi ma obo pa ya yempam no kre kube o se hoko yesu na nsafa ntina se ofiri soro ba na okuta ni su okuta na bia na yesa okuta na tere ana kube nso esi apinfu krom esi hokwa opinfu so ogbo wasama no chance odi umpabro ene ampapa na mo ni amepese me ka cho ne se ohia ni oti se tupa onro no ahwe mba na nim se ohia ni hyan abia onya tifo ohia ni ohia hia wa ukrom pan e wale se ohia hia wa ukotokum kwan e wale se ukrom kwan okwasi akuru osi ohia ana ama na mfa bonten ene ampa oyiwa bansa ya wo fase ma ndi ade pusu ko da nwoma se odo ba kete so a ka ne mi do da chichim oba to otu ya chiri be ma den na nim se oba aboni osi ni timi han so na sise tu a ohwe mo na do otu obi esi oba ma bo tie we se ne se no so me se oba onim se afento no wa ale ase ni tu banche onua obi aboni so te se banche bi ade ne tu apata so kuru fifi me jitum tie me se oba apa kwa ware a ohia dance ye woni sin manim okontompo ni da ya nsho no ya paso na no se kontompo ni so no ba furudua ma ndika na odi nachi ana wo furudua na wo te hwe awasi wo sane fa nso awasi
ofuntum wo esa matake no Abaye de botachi so ye de bebo bande. Abaye de bo enwura mbuaso ye fa mo fibuwa o E na fie aboa so hu nyan. No kure me say ye ekuta sekan enam ekwa ye mukura ye nya tiri ntwa na wa okuta ba Apaso twetweti ni ba bro mu so okoto nkwa na otu ko hwe bese. Koto se ohu ni ti a na ohu na so Okoto oni tin so odwe. O bo koto kwase na nyankopon hwe o panchi And papa okoto so da sika kokko so onko famla me hwasa na ye musia. Okoto okọ ni tie mu nyina na nanim ana okọ no Okoto nso so pechi je ntu no tubu ana wa sha no so. No kure me say anakonkontia anafi aturudu okọ ba tampe akisa so mu fi ade Asomofu ndu yo krama obede no nya ba bi ada. No kure Isaka Osman wo say owuo santen odasani bia dimbio na so yenim ni odi kan ana yenim ni odi akiri ni yenim ni odi mfimfi Owuo nso enyenya. No kure tie we say ne se no me say ensamampom so akodu huni wupa no abusua san Se okosie mu na se okosie o ma waasifunu na na pem ba wafa edan so obo a wo bedidi empani say edu amantem no ne fira mane mane ena empani kuru na se eche ye bai no yesinsa amakra na no say yetie anum ne enye ni asamo na rensan o ene ampapa ne mu ni amepese me ka cho ne se kokote ba ne kote so se ne papa kokote no ye kokote bone ebra emo so kwadwokutu onkodo ne nkati fi wo so ma hwene ne ho no ma mu bia didi se unkoto se nka unkoto amuku aso nkati aya manu na ona wi anka unku ya kan na no say oba no okun komodi enti na potokura so ote kwan che sunekura so apotokura sunekura kronkron se udi nkonkonsa ame ye pamo agire mo fifi a enkura na je wapata boss onipa konkonsa ni so say ya brefi no nim so say ne mre na no say agire mo ni fi so ne nkura boku a ai am papa ne mu no okrama ba gina dua so ja o se mfa ntwa agya mo aba wada eno so ye no kure tie we say ne se no so agire mo o se wankofu mo no so okrama ye kwadwe force a chere no na ma aboa ne chere aboa koku se okope bibie di na osi ajabofo okope aboa koku so okope koku moto di na osi ajabofo okwaya se na da ne na kom enye nia okwaku bedi atwaburu ne hia na enye nia buru bo okwaku bedi na se mbe na ka na ye nkode kwaku si kan kodo ye kura no ni bu na betma eni enu ye bu obu ye buru betma se ne kode se ka do se ne ye yam ye nchew ana me Galic nso aboa bia bedi madua enya me ya se aboa koku a ne nsa hia se kan so ondo se kwaku ba ta bon kro don chire de e wo doctor so obofo to ne maso awrawo ampa obofo ne na mbu jaso na nim se nye de obofo kongro ko hu nyina so be fi obeka obofo ne ode na apre to atu be kwa ne nsa be so mutam sebrekwe oba hema ya asanto ni sika mpimpim nyina se okodwom basa president o ampa pa na mo ni amepese me ka to nsa akofra na anu so audition aben no fan kan se wa na ka he tina from when me anya kese no na osans ofa ni bum so de kire no kre tie me say ansa na odi ase e be fita na ma akode ebrensia mo otu na se mo debro no nim ho osans akwa ebu odi na chi do akoroma sa na tie ansa na anuma akode ebrensia mo otu na se mo debro ansa obesi dia wo se putupusu na kotoko se brebe nim ho ende ampapa na mu waso da mu so aye brau tie sie tie me say aboa nwanse na posa ne nsema o san de kore ti se de aka tiri ne doso osibiri si kwasi sibiri si obi sisi we sisi ni na sisi kura ne ba ewuda tie me say kansampia bia kansampia bia de a ene net kai ne hu ni se empani ewu fedi bia na ewu ngram ana nhwuruma a wo kwashi wuram ne mo mfa mashi fi bayi nsama ho so enhyefu ana bayi kwasi ana bosom kyerem na nim se bayifo bia so bawe ne ya sujja di chechereche na ema obi wale obo bayifo eno de no kre bo ama me amene ko bo ama na kan wo say so ukọwale ukunafo no bu se yale ekuniku samampa na etu na bedi na nim se sama bi so nchi sama bi banwe etu de bia de ansamanfo ye ansamanfo mu nenye ukokan so a wo se bla samado na be kira sa samano so na ye kwa ye mba bi mu me say aboa ko tuamasa sa ade hia ne sesen kora onso akana ne ana se program ansa o se waja ni kwasasem bia no ka se kwi abrechi mbawu oni frichi no mfa no hu mfa ni bankodi asumuta kom na wo bone enti ne ekunu aboa no de techitana aboa no de techitana asema beto ni fia wanhu a aboa no de techitana na asema beto ni fia wanhu a kenti na efle no santrofi anoma me say aboa no ne aboa no ode techitana techi afrobo me da se ode che ba o ti mi
Me say esoro kakra form kakra ti na tekita na wuya wanya sifo yo ene papa santo fia no ma wo fa na wa fa musu ja no so a we ja srade aboa no nanke e friend asafo ka je yo si e fa na ne achichiri nti na me e friend achichiri de kukuru achichiri na ofuru ne yere sa na se ne kukuru de akeke so be jai ene papa tintin to tie ato ye no musa na e fa adwene aboa achichiri de se wo pa se mama ne yere o se me dofo pia bo machi me sama me ansa na obi be wo achichiri pani ne fie nipa ne hu efie opeja akosoro abonten so fo hwewase ofituo mu ya ayoroho sa na tie me se osoro na abrayen no so wonya mojaduru osoro na mu ne yi na mu no kre na se osoro no mpesu gu apateku ni ma na ko odi osoro achi awu buru ho asu na nsusu anso antimi afa friend antimi afa haban ko ada na friend so em ne so no ana se yesomo ase kokum osoro ba na akọ na akọto abrodu abọ na ata so akan hu se onya hweye yesomo odu ponton so akọ ebia na to kuro dem yesomo banyansafo ne yesomo anamon tenten na se wosoma abofra nso a wotu na mu na du na otiri mu nyo abofra pa nso ni papa ewuda no kre abofra bo ne so na ne si wu abofra gbale na afu so ana owie ye no kre he ati abofra ni magwa nso ni ma tetew na ebe no wo ma me mu asa se time so ye me tie anamu nisi na so de beblere tampo abofra ni magwa nso ni ma tetew na se abofra so otumi dwa etumi hu dwane otumi hu tete se de onimi dwane akọ be mra ma mpanifo yo ana se ye shemra se ya shemra se yenjunso wegwala na nyembra ya shemra se yenjunso wegwala na nyembra yi gale minua ni na so so beda no wo a me nkan tu me hwe mo ada ne mo me do babo so ne me miemu yi se de be ya won ana se unu na bank na e ma no so hwefam a wo yam hihyew se uni wa ba esa saboni akan ka se boja ti bo mpo so ne enko ende papa ampa ahwea na no sensuma so mo hwiruma se ye fufufi so a kasade ate so en kasate go ba so ye wo wie ende ampa fufu a aba wo mu ne ye ewanunyam se yanwa mo se de edi nkonton fe no saa na enum ne nkoro fe ya chichiri wan chichiri ya san wa twuti ade to ani aye ne dai ne ye ni timidi sie ye no no na ye hwehwe so ne hwehwe ya ye ni ya nambenu suma ya nambenu na hwe ana se ne anyansafo mi no su twa ba no ene ampa ansonso ananso ene obi na ate ano ne tie me se wo watin tintinti ana ogini guo wotani ano ana ohwehwe no ana wunu so ana ohye kubem no kure he akokono o se ni nante kure tire ni mpema hoden sha owi asemredu no ani asrade ana do ani ato akokono ani sa na tie ka asrade don kwa na de babusua de ene aka akokono ni wo fa ne preku ana kura preku ni so no na ogwanfia bi sole a o se wa do srade na se ni die ba preku fi ana kokosi so ni adu nwuram ene ampa se onu wura na no di preku ana aboka shire dai so bo a ona abesua sa na tie we se ne se no so me se ba bia kotoko abokpe me wono apese du ho a odi mirika oto no boas aboa na na tire ne bobre kotoko fi apese ntire musu odu obodan fachija ye bo a obo aba me se enye ko otwi abansa bra na so na otwe janka bo ne matimu dua ma no ane ampa demo ni amepese me ka cho ni se we odonti ena ma bu gbantin okose o wansan tie me se media omu ni master no driver ne chese car ne papa dia se hu aboa na tutun so ane na nso aboa no ma be hia ntinsu ne tuo car ne ti ana aboa ne ka ya okum ne ya na se aboa no supra so se wan haye ya yense ne bo se na aboa ne ni dua nche ono tum sa na nche so wo konfu sem sa na tie okusie o se ne nwe wa ya twetwefo aboa be ya aboa ni dua nche ono to e mo yenko aboa ba ko na di ni bia ekura ntie yenko otumi che aboa na keye dabi emo na ye di omudua ye bodua no enya aboa ba ko na di tonko ye mentwie ye okura di yo mampo ye bi etimi de apese kura di ye bi se ko ye ne se ye mo ba ko di a enwie no ma kana okay yenko na tu su sesra na ya ali kantankan e woni kumafo ne kumafo ne kane akwaban ana kakape so ofu nwi a no osisa ne wafi na abusuan mu asen obone bofra obone diagon ampa brofre de na ansi nkoso ayi ene ka aso fra katakye nso anso anke nua nyina so apawo o de aboa no tujam no onturu ya wo da wani nku tie we se ne se no so me se yesoma se enkutu akwasi ajampomla ne ya modi anfra mo adwenye o se yempe obrebia na ebu se wadwe mo mbrentia abrechi ni mpene semti na na akoshoku ma ekwo no to aponti be ma oka ho ne ewu na chiriba ende ampapa na mu ni amepese me ka cho so osoro esane asase mfro na se ne esoro kiten so asase kiti pintin patasu dua na mnipa ewu anso asase nka se wa men
Tie he me say pintin pata pa so obo hene yire asoma abono kese na we de obetwa dwan. Ampa we shia me police ni di mechi abanka bagumensa na o say bisa me say fie yi ana. Tie we na hye no so me say kro ni ye frɛ na bomusu so wokɔ hɔ na akɔbɔ hene yire asoma emo adwen enna musu aho so abomusu ana. What is aboa ni di ni oso no we say bisa so ana. Aboa ni ode ya dankwa ne nte so no nkwa na da wo. Ɛne ampa pa na mu ni abɛfɛ sɛ me ka kyerɛ ne sɛ sa ayɛmboa no te wurem kro bɛbɛ fi. Oh, na say na efi akoko fi da so che ofi a ofiri o. Ɛne ampa enye nipa bɔne na ɔya akoroma bɛfa ma akokɔ ba me nkosi aba akɔ aka so se me fa nto no bo. Kwanche nkontomle ntasu nko a. Yo, ya ho bɛkeka yenti na gya yɛ boyoro. Wohinhim duosin a wohinhim uti. Kwantimpo mu oba fa yɛ fa ahohare so. Na say ne oba fa se aso na wodina esu mu bi se oba ho ban o. Sɛ me de bɛwale ahɔfɛ bu adu ade me de bɛwale omumu bo ama. Uni tie we se necessary unua ba di mi so akwase bia so frɛ wa ponta. Ya na chi atete wa nyo no na opam. Me say se unu nya odudwentwie oyo kwaya ase ankotu ja obedi nachi. Ɛne ampa gya atete ko ma gya enye hayo. Na se kwaya ade so enye kwaya wa o. Abusua te se kwai wo ba echi a ebomutum wo ben ho dua bi esi ni gina bre. Me say se okoto se abusua pani na kwaya de ko se no di si ho a enye hwe se ya pote se mu ntasu. Me Galic me yi me abusua pani ni ntuma hye adeke mu akoto adi na wa bonte so ni. Me hye a ona me twa ntuma no kakra kyekere mu kuru so a wo se da bi. Me say me so me de ma ntuma ma me ya me nyonko ma me kyerɛ nyana na ko fiti ba so fa ko me na ko so du ase mo so ma kan kyerɛ so fa ko gyina papa ko tia ko gyina won ti mo so hwɛ ne tenten yo ɛne ampa sɛ ampa sɛ bibi nu sɛ mu a nsɛm na nka se kwala entity Abebuo mo kasi ko na na we yam penifo agro etimo nsie nyina agye adam sa ade milkatuo bi anim we your fan di kan ye nua Mr. Garlc o no timi nsani fan so hey ofri kofi pare me bo a me fi kwa ametie be kofi pare e na oti kodwa ashon e won kramantemu a oni Abrokwa konkontia atimo so de hye e na om na apurugu om ka se akansie we mpanimfo de emema mpanimfo akansie na emu ohye etimu de emu nyidwa we ya fan di kan na de ba yo japmani po Akra? The grandpa pope. Grandpa the first. Tiao. Ofedi kan send to talk from. Yo, atefo ni ahwefo ni abusafo ofedi kan dia kosie ni. Se ne nyina no e mo a hye papa. Obi a pese obetumi ni nyoko tiko akafom. Nanso no. Anya ni as nya weye e hu chale. Yo, enya baba Kwame Abrokwa ofi atimo mo so amasama enkran amasama na otie. Sanso na Mr. Garlc we to mamamu ono so no ofi ye Kwame tia. A oti kojo ashon. Omagu ebe no eye oha adwonu mienu 122 a obia ntumi emfa nyokwatiko enkefom aye hwani oye so ya no kwambia so no omo masem kire se bosman mu e bi se kwa mprahin Imprensa bosman ko imprensa ena de tie se ye che so kurempo no ye ntwa so yo anya na ye twa ye ho aba ba be ko efe to so ni nti se wo mo amodin so ba hwe dwumadi bia wo chiwo we ubenya o TikTok ubenya o Facebook eti bomodin so bedi achi e wo YouTube Osahene sorry ba na subscribe na videos no egumu keke ye twa ye ho aba no